Okay, orofo yerase se oni edi mpuni mpuaha enye yera kwankra GH Live Studios Ghana's numere uno agudie kwantempon kase ena yeno edi mpuni mpu yede nsempa hodo nyina ehia esomo across ewa agudie kwan so nyina kwantempon so na ene match day edi ma Kotoko na Kotoko Diaries on this episode of GH Live no yɛba bɛwuram na yɛde wawuram ɛwɔ is it Anyinase game na nkasa yɛ Anyinase anaasɛ ɛnyɛ Anyinase yɛn correspondent Emmanuel Menya ɛdurɔ dada nti ɔde nkwanso nkɔmɔ nyinaa ɛba abɛbɔ yɛ on the road from Asankragua to bia yɛfrɛ ne sɛ that is the venue the Nzimaland a game ne ba so no no ade bɛma yɛ nti menyɛ specific ayi about the town nti ɔno a ɛde mu nkyerɛmu no nyinaa ɛbɛma yɛ and aside that nso mepacho ebedi nkomo kakra baako mienu miensa ahwe availability of players no and afi kran so enne are they really ready say omo call for the glory nam say yetimi to aso di nkonim ewo ene game a eto dwane mu a say be properly asante Kotoko yi papa na bia eso mutimi ramu e colleague log no apampam no etimi aye for failing yi papa nti nkomo dewa na yede ho nsem e de brewo na coaches no so nsem be no mo de tutu dwa but unim yemfa we ma ansa na ba ye tie ne se no transfer ho sansam ayebushim kana bibre and am say wo hwe official sansam bi ne nkomo aye dia de nkrofo ekeke kan bibre hwebuada but na ye pese de na game no ho nsam penten kwane ade bra wi ye wie any game na before game a ye na media ba be bono ye the details about transfer issues nyina no ebe somo na wanyana no nua bebre kama na on said the echo what bibi afa abet amwa issue no ye nua no ma e wo Kesben 93.3 FM womo edika kra to just say abet amwa sika sama kwa akokem enyamaye omuntuaye na kotoka mo ultimate se ntisa omdo mbeko FIFA ya ho komo different twist altogether but ya per say a good service for the players and the team now it me amass the 3 points if free then Zemaland ebp muni residence so no betimi akonti ye wia ye next episodes ahodo ede anim no ye be duel much more komo bia ya tie ni nyina no a different story altogether no ye dey ba someone on saka na fi transfer players ahodo ma koma ko base num and a likely so this January transfer window on be joining Asante Kotoko ba ni nyina mu no na ba ni nkomo e wo ba homa no so dia bibia abakọ de binia. What's the Yabako? Nice one. Said ye unim no nkomo de dewa wachiri pa I say ye clear matches we nyina free honum na ye clear na de free honum wia na ya justice to it na eniema akoso ye mpese ye bekọ akọkika nsem bi na asset ablaze bia ye editorial we no ye dwen ho yi pa amanfo bi de no mo de oya amonfa ho no anso mo tuba eba park no so but minim say onso unim sama hodo aye koso na afie fa kwantempon kwan so and then match day Kotoko ne Baseke Holy Stars Kotoko Diaries so ewa himbo no sports and ye ray from Asankragua to be a ujina CCA boy nkomo day. Yeah, champion. Radia drum what the room from Kumase the room baby near Seshiba Kwai at the room every drew a Sankregua Emma BBI Kama. If you go a room I was summon up way as I get it back to Asankregua. Now, Mino can say the Radia Daruma what ye free Asankregua a room our Manswa Memfiaba room ewo bɔdeɛ afam bugɔ so nkakra saa ɛde akɔ akɔlu takwa na yɛduru takwa no nso yɛn stay yɛwura mu nenam saa fa siam ana yɛbɛwura mu nso ɛwɔ Anyinaseɛ nyinaa ɛyɛ korɔbea Kumase Asante Kotoko ɔmo game a ɔmo ne Baseke Holy Stars nso ɛbɔ ɛde afi hɔ ɛyɛ standing game na ɛwɔ sɛ ɔmo eyi efiri hɔnom na efe ɔmo ayɛ adwumaso paa ɛde ama korɔbea Kumase Asante Kotoko because mo hwɛ outstanding games na baako ɛwɔ Greater Accra region baako ɛwɔ Western region na baako nso wɔ Bron Ahafo region na ɔmo boae ɛma ɛbra Kotoko ekohyia Heart of Folk no ɔmo eyi Greater Accra region deɛ ne firi hɔnom na ɛyɛ Vision FC game no sanso ɛna Kotoko ɛkɔbɔ fie no moma bono fo na ɛba fie ɛnso bɛbɔ ɛno nso efiri hɔ
ana omo aba western region a omo san so eboa ama Kotoko eyi western region de na fi o se de be ya Kotoko team ne enko na on san so emma biem ti eno ade a efefo ne ye enige sempa na ene match day wo be wurem enso ewo Anyinase ne mpatam na baabi a game no ebe koso no ye fro ho apenim ampenim that's the name AMPAIN must say a traditional name ampenim Spell be na mommy. eho Spell ana be. game AMPAIN PAIN nke ye penyin ana eka ho but I'm saying when ampenyin say traditional name ebe ya na ehu how asekyerɛ tie na ne next episode ne yɛtumi di aka ho ɛwɔ hɔ ɛna game no ɛbɛtɔ fam ɛwɔ na yɛbɛduru yɛ no yɛdi nkɔmmɔ bebree yɛwura Baseke Holy Stars ɛso etim ne mu saa nso ana yɛwura club yɛ Kumasi Asante Kotoko ɛnso boboko ne mu na maame nfa Baseke Holy Stars deɛ no ɛmfama boss player yɛbɛduru ha sei no nkɔmmɔ a yɛdidi ɛwɔ Baseke Holy Stars team no sɛ nyankopɔn yɛ adom na sɛ 3:00 PM ne bɔ ɛwɔ ha sei a na game no yɛbɔ wie ɛbɛbɔ 5:00 no na bibibia kɔ na wie yɛ no ɛwɔ ha sei no si yɛbɔ wie na Baseke Holy Stars adi nkonim wɔ saa game no mu a winning bonus a mpanyinfoɔ de bɛma Baseke Holy Stars no ɛyɛ ×3 of neɛ ɔmo deɛ ɔmo aka kyerɛ players no ɛnyɛ sɛ ebi a yɛ obi na nam abɔnten ne wɔɔka yɛwura team ne mu ana yɛka mu asɛm ɔmo communicate akyerɛ players no sɛ ɔmo winning club yɛ Kumasi Asante Kotoko because ɔmo reason de ma players ne nie ohwɛ Kotoko matches ɔmo abɔ a one team a ne din ɛde hard to folk Kotoko ne ɔmo boy ɔmo antumi anhyɛ Kotoko saa nso na Aduana football club ɔmo yɛ strong side paa Kotoko ne ɔmo boy ɔmo antumi anhyɛ Kotoko ne vision abɔ ɔmo antumi anhyɛ Kotoko asan so akɔbɔ Nations FC ɔmo antumi anhyɛ Kotoko Karela United amfa nti ɔmo pɛ sɛ Baseke Holy Stars a obiara ni na so sɛ ɔmo betumi ahyɛ club yɛ Kumasi Asante Kotoko no ɛwɔ so ɔmo na stop Kotoko from unbeaten stage a Kotoko ɛwɔ mu sɛsi ya no nti ɔmo promise players ne sɛ ɔmo winning bonus nso ɔmo tumi hyɛ Kotoko a ɛyɛ ×3 of the winning bonus na yɛbɛduru ha sei no flags ne ɛyɛdi ahim yie paa na ade koro ɛwɔ mu no sɛ ɛnɛ ɛyɛ working day ɛwɔ Ghana fa na nyinaa but wohwɛ sɛnea nkɔmmɔdidie no ɛnam bɔnte ɛnkyɛ koraa yɛbɛstart de interviews ahodoɔ a ɛne supporters ne bi ɛyɛ de ɛma wɔn a na ɔde ato so no wohwɛ sɛnea ɛte no a yɛkɔɔ vision no na ɛyɛ working day te sɛ ɛnɛ day a supporters ne baayɛ paa ɛnɛ supporters ne nso bɛba aba bɛhwɛ game no bi nso hɔ na adeɛ baako a asi ɛwɔ Baseke Holy Stars team ne mu a mede mu nkɔmmɔ ɛde ɛma wɔn sɛ anytime bi ɔmbɛbɔ big club biara no ɔmo make sure sɛ ɔmo team ɔmo players no ɔmo phones ɔmo use no ɔmo bɛgye na ɔmo adundum no ɛde egu hɔ eti ɛmɛ ɔmo bɔ heart of hope ɔmo yɛ no saa club yɛ Kumasi Asante Kotoko game ɔmo bɛbɔ no ɔmo ayɛ no saa sɛ de bɛyɛ a players no focus ne nyinaa ɛbɛkɔ match a ɔmo ɛkɔ akɔbɔ no so nti yɛwura Baseke Holy Stars team ne mu awie yɛne Kotoko ho nkɔmmɔ club yɛ Kumasi Asante Kotoko ɛnura nɔpa no ɛna nwura mu from Asankragua yɛnso yɛdi ɔmo akyi ba saa ɛkwan ne etu wutumi fam wura mu alibo kɔfofa ɛyi ɛnkyɛ side mu wura mu alibo ne waba abɛsi but ɛnyɛ hɔ na ɔmo fa yɛfa bɔɔdeɛ kwan no so ewura mu ɛwɔ mekura ne din di akyekyɛreɛ ɛwɔ Asankwɛnkyɛn ha yi a wura mu na wɔkɔ ma nso Amanfi Central ɔmo district capital
uwuram no aba your friend is saying bokoso any baby apiate ɛhɔ na explosion kɛse ne si ye no ai kuro no aban akwa si nan wɔ na apiate no wura bokoso no wura your friend say takwa ne wuram a asiam ne aba bedu Anyinase na yɛmfa kwa no so ba no na Kotoko 20-man squad na mo ye training ɛde ma Kotoko ɛwɔ Asankegua senior high school ɛda Joada no obia ya available malaria bi antinsi team ni mo obi nkodi aduane bi ma ne angas ne yɛfo yɛ ne ya good news 18 senior team players 2 youth players no omo nyinaa yɛ fit and available na uko technical team ni mo a coaches maako mmiɛnsa any management nipa 3 a ɔmo ɛhwɛ Kotoko team no so ɛba Olomo administrative manager akoto any man crime revenue as X roles or whatever I'm revenue kakra ɔmo nyinaa ka team no ho ana ɔmo driver baaba obie ni hɔ a epire bia abɔ ɔmo side ɛnura ɔmo beduru yɛ no ɔmo kɔlɔgye ɔmo hotel kama when say Kotoko hotel the iron time for the near day Emma Bonti ama anopay almost schedule ɛwɔ hɔ nie ɛbɔ anopa 7:30 a till no be have ɔmo breakfast na intensive meeting bɛkɔ so meeting ɛbɛkɔ so no ɛyɛ the technical team no any playing body no ɔmbɛnya abotire di nkɔmɔ getting to 30 minutes to motivate them na nhyehyɛ baako nie Coach Abdul Karim Zito after say Kotoko ɛbɛbɔ Baseke Holy Stars no ɔmo ntumi ɛmma Nyankopɔn yɛ adoma ukuada na ɛnɛ uku ɔmo abɔ game na wie no kye sɛ yawada ana ɔmbɛba ɔmo kɔ Kumasi a Friday na ɔmo akɔyɛ ɔmo training ɔmo de prepare akɔhyia Mediama Sporting Club on Sunday ɛnɛ week Kotoko bɛbɔ MTN FA Cup enti Coach Abdul Karim Zito ɛhwɛ sɛ akonyansisaye bɛyɛ 2 bi wɔ team ni mu ankara ni bɛgye paa ɔmpɛ so bɛ stress players ni bi more though players ni net bi yɛ training Monday no ɛwɔ Asankegua senior high school deɛ but ɔne mpanyinfo the technical team ni bɛtena ase di nkɔmɔ sɛ nkɔmɔ bɛnya 2 changes bi anaa 3 cramp wɔ team ni mu a sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛnkɔ affecting the match a ɔbɛbɔ on Sunday against Mediama Sporting Club because this time you know Kotoko ekwakobo team anedidi aduana no order first and as say obamebo team anedin as we the Mediama say Kotoko wini na Kotoko order first Kotoko wini any game na or kwa order first but so when team wini no bo draw Mediama that's why obeda first hono it Kotoko with the strongest side this season the performance no and so an impact away and then home games no or born home pa and available players that could go this year no and coach Abdul Karim Zito Edio Monante no or the distance from Kumasi to Samana Boy to Anyinase to play against Baseke Holy Stars or Sado Mobile back and a brand new idea ebe wumti a meeting anu papaya ɔmo ɛhwɛ ayɛ ho adwuma sɛ ɛbɛkɔ ne saa game akɔtɔkɔ ɛbɛbɔ no ɛnɛ no 3 o'clock PM ɛwɔ Anyinase ha sei no ekura yɛ fɛ na ampenim di no yana wenya abota bɔ ne yie ebia na 2 changes bi ahete ɛwɔ the starting 11 ɛde ɛmakoro bi Kumasi Asante Kotoko nti anopɛ me no wo kase boss me no kasa no peya homachi no peya me no di nkomo yi enhyehyɛ ya Kotoko team no enso ahead of Baseke Holy Stars game a almost eba bebo no na yehwɛ sɛ bia supporters mpanyinfo ni bi enso betima aba bewuram ɛwɔ ahase na yehu sɛndeɛ enema enso betimi akɔ oba ha ne dia obi sɛ ka inferior na te sɛn dede wom kakra and dodo na enim sɛ Kotoko eba and as Kotoko aba ha say ya omo ene Baseke Holy Stars
and so babo I can say you be drew asankegwa ne yekɔ samra boy no say na environment ni mu esitie no the same thing na ha say so emu esitie a one pay yɛde mu information na nso ɛde ɛma wo yɛhwɛ sɛ supporters kakra bɛba no yɛbɛnya bi ne ɔmo adi nkɔmɔ ahead of the game no ɔmo scores bi ɔmo atete ne ade but yɛnam kurom no yɛtete 2 or more sɛ ɔmo de bɛgu kɔtɔkɔ and so ntinam sɛ de bɛyɛ players no ebia times 3 of their winning bonus and so ɛwɔ ha sɛ boss player sɛnea ɛteɛ no anam de ato anim no. Okay, Nanaba, thank you so much. But Yanshiri, more couple of questions. Baseke Holy Stars about 10 games. Kotoko also about 10 games. Kotoko every 5 matches. Baseke Holy Stars every 1 match. Kotoko I draw 5. Baseke Holy Stars I draw 3. Kotoko Enyan Lusubi. Baseke Holy Stars Lucy 6. Kotoko Ashe Ghost Marco Eduba Kon. Baseke Holy Stars Ashe goes baako and so Kotoko a concede goals and 9. Baseke Holy Stars a concede mako 16. Edunsia Kotoko Okambom 83 ma womo ewo plus 7 goals. Baseke Holy Stars Okambom 83 ma omo deka minus 9 goals. Baseke Holy Stars league ni nyina teams dun wotwe no womo to so dun so ewo mano mako nsia Kotoko league ni nyina teams dun wotwe no womo to so 9 ewo mana dienu ede toso 9 sisia between one aduana or that top no aduana or 23 points Hearts of Fly on 22 points Mediama Sporting Club or 22 points and Asante Kotoko ewo 20 points eto so ede ba se omunuanum bi te say Bibiani Gold Stars or 19 Hearts of Folk or 18 now carry form guide and e kan dia nu kwaze Kotoko kwetwe na ase na omo boni gidigidi na ye 3 points bi anche 3 points ye gye de hye yanum ni wi a ansa na akototo foforo nti mom ye nwene medie ma ball no gidigidi na ni mienu ankosi ball so ese atimi eyere nkrofo we ni agye saa we points we ye gye wi a rekomase de nde ye de ye kan say ahemfo nketua bi kra na we kra do mbaba akobo na ye hu de be nti uben coach akasa asem no kire ne say 3 points bi anche 3 points bi nti ma no toto Baseke de na say na ye ntim wo mo enye now ma mi sa question we Obi the video footage awye with regards to omonam kwan so asankragwa ne ade ne bi bae eba betu dwa say question obi say say me misa on say Kotoko without police protection ana Champion, there are some games you are team no elkwa omo the police escort editing name especially matches are close to Kumasi to say Kotoko Equakobot Nations no omo the police escort edi omo kama but se Kotoko team no elko distance to say game omo bad to say Samna boy omo elko baby to say ebono mamu ni ade na aya na appose for any team nanim bebere sa enya bribia ana ya yehu no sa ebi ho a the woman a eye bia Kotoko omo chief security na okatim ne ho na ode omo elko na bia technical team no so de omo car enso eka ho ti Kotoko eba say no omo eba samna boy ewuram no it's only team bus no any coach Karimzito so ne car or use no nti enye all matches the matches near close to Kumasi na omo pese omo ekọ na omo pe ekse kwan be demu a aha no one the police escort ekọ but the matter say thank you now we need to dwell much more else are dey we ho enye na ne be kan yenwi wi a be ho adwuma foforo with regards to say ye consulting panyimfo bi ni ahwe nkomo bi ewu because me kai mrebi bi na me adwuma wo bo ase say as good for no kwa away long journey police officers mienu omudu tutu ka omofa omotena ka no omode etuo eka ho wode ebedi we sa nkomo no bi bisa enti na ama me de ebisa ba ebe ye ho episode na omudu kro no omokobo so ball na omakwa report tuo no de ama the nearest police station omo sa ba no makogi tuo no de aka team no ho
I hope say you check see be na security personnel at bus ni bi na nte saa pa say de hu mfutu kwan we pa dotum kwan we na Kotoko nko ne coach ka ne di akire ne de omo nkwan ma bibi nsi ansa na ekira nko kira nkafe ne ba beti committee bia nti me gidi si ebe ho research more na ye di ho nkomo Mati be hu nkomo but a bad game yi a ye hu ye ne send ye nkomo no esi ekoye na time a ye kushia team no na ye di team ne free kwan so e di omko hotel no ma hu obi a we police ni say wa join the Kotoko team no very dangerous very dangerous me nim denti our call to me because ye be say ho e bi on say e nyema miinu on say now no Kotoko team no enter and travel in the evening. I say at night, I think I say at night. E bi a no nti say daytime no no mfa na sa ana say dey. O dey say daytime there and akronfa ronfo aba mo mfa daytime ho. Nti o dey no mo mfa esumu nam tie ho. Obedu boni me ye me nim ese na commercial police for rebel ye nti me regional commander mo nkoka na o dey ebedi ho nkomo ye ma we ni sue ye but yi kakra na ese me ye ma hyeme wo ho and minima de crawl e obi bisae and yes manya information be about it. Me Benito from a personal phone. Benito Minia Benito no time FM me ne okroma sisi e na edi edoeda mo na ono so Shaft FM ono so Spain sisi either say edi ekoye commentary ama Shaft FM that time otiage good bass nimbi omudu tutu ko mefa police for mienu omoko dangerous place kwan nya and I'm say kwan risky omutimi fa police for miensa obi aye armed omoko dru kronu mu ebi atamale no moko na nearest police station no o report to omo rafo no e de akakoma wo nti se Kotoko ye kone saa na ye obi be say de work man ye pia stress ya so it's real risky we need to work on it na okay ye be she da ye ho adwuma na ye di ho nkomo na ekrona wo kan my me checks CCA baby na ye bobọ no na se nye Anyinase kromu ho a e ampin ene ye bobọ no oh yes I had to say me wa mention no okay my mention to say okwa edwoso na edwoso krori kese no ewo ho no na bia game no ekoso wo Adakujachi oh ene enye wa bom no kre no because me check here yes. From Anyinase to baby a ugina sisi yes say be 8 minutes drive and you are yes. Right and baby a ye fire no baby a ye fire no ubedru baby na game no be koso ansan wadu Anyinase kromo if I to make an idea so we pie baby a ye bobọ no ampin Anyinase bro no so ansan no akọ Anyinase say ofi okrom na kwadwo so yes she say ofi okrom kwadwo so no wadu Adakujachi no wasi na edwo so no ho no na ba abadwuma ye be da ase adwuma no waye me so hwe no aye abro so baby a ugina no sisi a eye Elembele district district aye western region na me hwe se ampa mfuturo ball kakra Elembele na the district mu na ugina ya obekai 2011 a omusi refugee camp bi wo ho that time na Africa yes omusi refugee ya bi se mame e wo ho pa my friend Ampin refugee camp. It's good so I educate you and a team for Amaya who said born the basso or jusso. Name him a jusso bro no kwamo and I say your friend say Adakujachi and again no basso. Thank you so much. Born a basso when you say, but then you say bro no friend say Ampin AMPAIN and a basso. And I am sure now a more bang send a bear na bibia entro kwamti bomodien for content ni hook here. Na yetie fo su come di home na omunya more view na omo entimi enhwe emfree Anyinase na eno be me highlight and be me live video footage chairman o say e dey no di nkowo you right public yes you right inside there be kodi amaye no ni aye di amawo mate
enya mo bi ntu blow bi a wo de ye de wo ho beto why Debbie. Send ye embrano etieno say yeko na akwanya wom say was yeko because wa akwanya ni mu no ye hwe networking ene nyema bibiri ewu yes nti ye hwe ni enema sa nyema we nyina say kudu sam na boy say na ye di buda fo ahye na buda fo na nya adwuma wodi MTN no so hye ma ukogina place bi na MTN atikọ ukogina bi na MTN nyina asa so aba yeah, easy. But yes, to by hook or crook, I highlight you being your full highlight. Yes. Even to make Gina stadium nechi. Near network and come a rain, say, I bet me auntie uncle. See, you could do a give a wire, never hear. Near now be answer waiting. I come. I bet why you na, and Yamin Kwa, near maybe I come. Mate. Now, I better ask into question now. If I did you know, kinds of blemish stories in the bra. Now I am fan to a come. Yeah, that's it. Yeah, sure. If I show Mate, DBC Biano, Sabeka. Mate. This is really bonus. Kotoko, we need a be increase. Really bonus. And okay, then about Kwame Gracious, and I call far no a free pain. Ewo Anyinase, pain. Ewo Anyinase, and I call Ekofano Eddie free, why are there crash no, why are there party? Oh, my man and about for the number and tuja. My miss our friend, Nanaba number no. Unia who is Susi Canada man. Ebebwa, me penanaba. Oh, Nanaba, Nanabe. boss. Me see we the other one from a team for am say bo number e bia na obi pese o mo amomo e wo campaign ho a wo a na o de atoko du nka tie nti bo momo ne ma tie oh okay number no yeah 055 71 555 05 055 71 55505 edinu Emmanuel Menya and number communications ne de yankopon na de maaye essentially the same WhatsApp number na opeso join the Kotoko WhatsApp platform na obetimi afresh is on 055 71 555 05 Bobo ni na said ya so for ya no ma so for nketo na jesu no bona me mo 055 71 555 5 ne ya miensa Ebachan ana 05 and 05 initiative for 5 na ya mo send na na ba kwa gracious mumu ono kwa na nsia na ni sister free ma mo na insanity mo fa ni nyina nka emfa emane na bibia enkos na ba badwuman na efa videos no and interviews ni nyina bre your chief for that. Thank you so much for your great time. It's with us. All right. Emmanuel Menya and another time gracious or on GH Live Studios where you rep our grounds baby Biano segment here to the Kotoko Diaries or the Amaya na or the stories I would draw with regards to the team or follow Eddie Maya. Okay, and she said yeah person video we be see her na the pain and Anyinase Diaries asumusi see her the aka no na ba the buy the betum no ahwe na bibia to me akoso ye any game na more to come with regards to transfer story. We could have transfer stories 5 far. Ninya na exclusive we and kind to FM. Don't worry. One of the best serve you na bibia because I bet a story no. There is a new twist about it. And yet did any giddy any glasses share any did na nkrofobia and yeba nyama be chenu mun so e dia ma ye the game ni dim kunim e mo player na anka side of the story, management side of the story, and a team no side of the story. That is your friend say Libya team no ntimunche munyina no yɛrebɛbrɛ mede de direction kizito yɛde wosi ane aka nkyerɛw sɛ subscribe my fa pem so subscribe na yɛnkɔ anim. Thank you so much for watching.